Ɛne nhabampa na ɛwɔ mu na yɛde bɔ yɛn ho ban. Yeah. Wow. Sɛ ɛsɛ Nyame ɛyɛ prɛkɛsɛ gyaa ma adum a ofiti prɛko a na ne ho ayɛ dɛn? Agyegye afie mu. Agye afie mu. Nti no sɛ wowɔ prɛkɛsɛ a, te sɛ prɛkɛsɛ yɛ kita mi yi, yɛde bɔ Nyame nsamnane. Ɛsɛ Nyame yɛ prɛkɛsɛ gyaa ma adum ofiti kurotia ne ne ho agye afie afie mu. Ɛneɛ sɛ ɔhaw bi da me so, ɛsɛ metwitwa prɛkɛsɛ gu nsuo mu ne mede dware. Prɛkɛsɛ nso yɛ aduro kɛseɛ paa. Woyɛ aduane na wotaa di prɛkɛsɛ a, wonnya fibroid da, ɛmmaa no. So te aseɛ? Ɛna prɛkɛsɛ sɛ wo ti yɛ wo ya a, wo deɛ hyɛ bi wɔ nsuo mu, nom bi ne fa bi hohoro w'anim ne wo tirim. Ɛkɔ. Ɛne prɛkɛsɛ yɛde yɛ protection. Wo dan a woda mu koraa bɛtumi de bi ato mu. Sɛ sɛdeɛ negative baabi a ɔno no da negative energy nyɛ dɛn? Ɛmma hɔ. Ɛmma hɔ. Ɛyɛ very very powerful. Ɛna wotumi de yɛ incense. Ɛyɛ very very powerful. Ɛna obi de wo kakra na onipa ko na ɔmpɛ sɛ otua, wotwitwa prɛkɛsɛ na ɔde ayi yɛfɛ no sɛ nsa nso no. Yɛwɔ ahaban bi yɛfɛ no nsa nso no. Wode wo ho kapɛ na ahyew. Ɛne ayi ahyɛwofoɔ mako no na ɔde aka ho. Wode ka ho a na ɔde afrɛ ne picture ne ne di na ɔde agu gym. So nipa somasi woammetua me ka a ɛnidi gya so da. Ɛba akɔyɛ ne ho adwuma. Wopɛ sɛ ne ti ho a wopam te sɛ sumyɛ. Wopam ayi ntoma tuntum te sɛ sumyɛ. Wasi no asesa gu mu na ɔde akɔ bɔɔ nyina mu. Adeɛ bɛkye no ne ti ayɛ sɛ bɔɔ. Ɛsɛ nneɛma wɔ hɔ paa o. Yes. So te ɛtɔ dom anko ɔde nneɛma dom yɛn.